Na dan so osi eye onyankopon dan na chese onyankopon dan na otim first no not dan bi na chese se sa dan we free dan no so no se no dan na owum ansana o de bo so na se bo ade nyina we free eno ne rest into rest no we free sa dan no na sa dan se no okoko a ho adan oja nti sa dan mystery eno ne hell the former house of God. And you be dream that negu and only we are see we in the munya will destroy all this world. We are seeing now destroy because it has been already destroyed on the 7th day. God rest. God destroyed the heaven and everything nature. I say from the beginning of the foundation of the world. Now, truthful ni na kontompo kushirisam ni ade ni na mo jani obonsam na fita so ye boni. Na no ye boni fi obonsam e yintiro yakopon ba say be de. Obe say obonsam djuma. Enti se say no ehintasem a ewo ewie bire ni mu na wo kire mu no. Sabe me tira. Enti se say no obonsam the prodigal son no matter how go back to his father's house. Oba the same phone. Oba koleja. Na we je fie ni nso e ho na adani jan. Adani amamfo. My nyina tnase e de ba Mystery TV so na Mystery TV said e de ka no nya ntie no e ye kwan ya ye fa so a sunsun mu ne ba sunsun mu japade e betimi ya do mu asukọ ne ate ase ne ye kun said ye tie ana senti a onyankopon jo di ampo o se sa na e me nyina de ma ye ne ye hunu se ebinu mo pa otibiase na so we no no waka ni nyina bomti wo ka kire wa mutimiti ase wa edu ba bi nso a na aye obibie wo ho enu nti na Mystery TV nso e de ne chefa aba eye Mystery of Mysteries na no na ye ba abefa so se de be ya ba bi a wonti ase ba bi aye okesere ne no ye betimi ansa na maako e de ama na face woti ase na wuti a wa hu bonkum na onipa e wo okwan abefa so a wo de betena ebiase ekwa abefa so a onipa dua na kasa kura nso no ebetimi anyini na anyini ni mpamu ama won so a wo sha ase de wo hu se wo bibia a wo ye ato aten e de ama we na Mystery TV e de aba beto se de ebe ya wo ene me ebetimi ate ene eme biase e de sabre me homeso na makwa akoto nkra me papa ne esme ye no de ne nyina beto aso ama eje brefeni bedamase. Yo, abusiafo sabre yakoto nkraba na sele me kae no Mystery TV so e na bo no na say nia bede na ba me ba bede na di e de amamo no ono a na oyo bambonia oda Kingdom of Gospel Ministries ano ono a nso e na wate Prophet Abednego Teaching Hospital eno ye de hwe sunsumo eniema na ewo nsawam wuraku ena ne nkrabata kese ne pa nso no ewo oto ase ono ene Prophet Abednego prof me wo akwaba eja ye das right me pacho ye the prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Invisible Teaching Hospital. Okay. And what's that about? Yes, the Kingdom of God Ministry. Right. What you say? What you say? And you Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. You na say no you Mystery TV and there young program I want Mystery TV here the Mysteries of Mysteries. Right. Amen. Amen. Na ahintamu ahintasem chiremase kakra. Yo ahintamu ahintasem the Mysteries of Mysteries. One say onyankopon bo osoro asase. Na odinyama bi hintawe onipa. Ade ti na odinyama bi hintawe. You if you say onim senya onipati the son one the boy you na ewonia odibo onipa enti onyankopon amfa ne niam nyina amfa nkyere onipa enti no kakre bi ene nipa kakre bi pena odi na kwankyere wo ti say wa churo say
he made known his ways unto Moses and his acts unto the children of Israel. Or the now quite chere Moses. No, the nation chere Israel ma. And this also medonia metanya. And the boy be no more bedtime. And no boy be no more bedtime. Now, one no nyame no. Yo. Ade na wo ye saade we si ho. We de mabon metan. We de mabon medono. You so no bo boni. And no bo papa. Obo sum no bo ai. Enti no ono ni nyina ewo no. Enti nia ono pe e na oye. Ena no oye nso tumi ko bisa sa de enti na oye me sa. Se no ti na me busa wo se. Yo. Wono ana me ate se we ye papa. Yo. We nso ye bone. Very good. Na ma ye nko bone ho. Ye nko papa. Mo. Na fe wono anso a kire se ma ball no. Me woni amedo no. Na me woni ametan no. E ho ketua bi no. Na me ntiase. Yo, enu de ntiase a ye no de ye tiase. Ene ye kire mu yi. Yo, ya ye tiase ni se medon ya medon. Metan ya metan. Ase ni se nia tio. Mi tio pa. Wo ma mienu. Ba ko ejimi na ba ko njimi ye. Ba ko ye kwasia, ba ko onyansani. Na waka asem ato munko sisi ha na munko yese wo yese munso yese na wo nia wan ye ni awpena wo bedo na ondo Ye di kana metia no so waka kiro na se otwazu bi wo yo mesa matia no sa no nyame de sise ye enti sa na meye so no de ama no wo onyame na ono waka na asem wawie wachiro ne ye ne wachiro ne nye enti obia anopa kosa nsu usansu abedware ansa na wadidi odi ama wa no fa ma oye odi ama ne na anopa no wansoro wankosa nsu na wasoro didi se bia we free na ba ma fam a refi wakati ono nka njiro ye so waka na nso nyankopɔ no a na bo we free ne nso ma ye se but wabo amane no bo amane obo amane yo wabo amane na se mu ko tro nsohwe na nsohwe no ne opase no ye promote na ye de ne ba fam we de ne ba ko na ne oferi ni so no onti no enti no wakachire mu na we akoye na wo anya onfa promotion be ma ene na chese ba feri enti de so bona de boy na ya na kona de so bona de boy General Enter Ministries yo na den na enti ko potia nyame de sa de we ba very good the end time mysteries the mystery of the end time hintasem na me ka say hintasem a ewo ewie bre ho enti the hintasem wo ewie bre enyo bia na wo de man so what you say enti no hintasem wo ewie bre no hu Ewurade ama fe ne na nsa me guso ebinum se so for esasem a okay de ha nkrofo nti jaika yenya akase ye waduma usu se so for ye usofo nkrofo ba se membe join ho na menja isa nsem na meka no na momanka ebehia anka te se na wo ye no ye ne sa won se wo ya wo de ne bedi won wachi yo na ede na oni hu yenti a oni sija wo de se esum ne han na obi se sumu no ya de a na de kania ba ho a ebe ha na ne han oni ebe han nti no be ka se o kania ye de nti du no ana sija na you say du mo kania na be wura sumu no na wo du ne be yi ama na se me ya mfa ne ye du mama nti be dum na enye ena nyame so na me so yi obi na aso no se kania so ye nso mfa nche opon ase ye de se kania dua so na so fo ne tete me tata me de machi nsem bebre ebi fra me won be ma me award say na won sum afri say award na ye be ma won ni mu say nka o me na ho sa ntia god ma ye ma award o ntu so mo apena de na wura na sa abosobodi a ye de ball no na ase de say you say o person be ka won mo hu ye be ma o ka ye be ma o fie ye be ma o yere ye be ma o say won ya kodwa ba bia obetra wiase nyina be hu say wo ya abo abaso akoka wo mo henie no entino bi mo ba life
Ebinom so kyerɛkyerɛ ɛna ɔsɔfo onyame asɛm a ɔka no kɔ onyame ɔyɛ onipa enti ne saa na ɛsɛ gya obi bakɔ a mendada mentwa n'atoro nsisi no ngye ne sika mmɔ ne po sɛdeɛ asɔfoɔ no yɛ no sisi no daadaa no na gye ne sika yoo sɛ ɛyɛ nhyehyɛe ekuo a wɔn afɔm ntu kɔdɔm a you go according to the principle of the society. nti wɔn no ɛbotaeɛ ɛwɔ wɔn ne kuo no mu sɛ wɔn no bɛsisi wɔn a ɛyɛ nkumaa adaadaa wɔn na wanti sɛ ɔbɔnsam bae sɛ obɛwia wakum ne wasɛe ɛnti sɛ ɔbɔnsam nkurɔfoɔ hyia wɔkɔyɛ dɛ ɛnna wɔn bɛwia ne akum asɛe no nti wonka wɔn ho a woha wɔn na wa wo nti wɔn bɛtra wa na wɔn ntra ɛnna wɔbɛwu so maako they die for want of wisdom. ɛnna deɛ wuo no deɛ mete aseɛ sɛ wɔamfa papa ama mɛyɛ nea ɛbɛtena ama ɔdasani atumi afa so no deɛ wodi kan a na ɛgye sɛ Petro say touch not my anointed and do my prophets no harm. Enti no mo a mo sɛ menja memɛka mo ho mɛyɛ society yɛmɛyɛ movement yɛmɛyɛ sɛ no mepakyɛ me ne mo to nkwata yɛpa there's nothing I'm going to join you and there's nothing you can do for it is written the Lord has put forth the fiat that I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. No maybe in Yejuma. Your life is at risk. Enti end time no. Niema ebeba na wuyi bi me. Ebi na me yin dey tire we. Enti yen ya ye tie no. Den na esese ye wo e de wie ye ho ana ye de boy ye. Yo, ewie ibre ntasem wo ewie ibre. Na ewie ibre no e sha se wo ahyase. Ahyase. E sha se wo ahyase. Okay. Ewie ibre a asese wo ka bebre hu no. Onyankopɔn di kan bɔ yɛn amane no wɔ abɔde ahyase. Ɛna ansa na ɔsan bɛda adi kyerɛ yɛn wɔ awie bere. Ɛna yɛn yɛ gu so hu sɛnea awie bere ne kɔ. Sɛ awie bere nimdeɛ bebree bɛdɔɔso. Mmadụ wate ase. Na adɛ na bibifo deɛ wɔnyɛ nimdeɛ no. Ɛna aborɔfo nso wɔnyɛ nimdeɛ no. Ɛna aborɔfo nimdeɛ no nso ɛnyɛ nea Onyankopɔn pɛ. Ni aborɔfo anya no. Yo. Enye ni onyame pɛ. Dabi. Enso no nso na ɔre de ba be de bra yen. Yo, ni aborɔfo na nya enye ni Onyankopɔn pɛ. Enye Onyankopɔn ne pɛ. Enti dɛ pa na yo onyame ne pɛ. Ah yenya yɛ. Ɛsɛ sɛ yɛtimi. Ɛna yɛn nso no nia yenya yɛn nso no enye Onyankopɔn ne pɛ. Ɛna yɛnya ni Onyankopɔn ne pɛ ne nso. Enti Onyankopɔn ne pɛ wɔ hɔ. Ɔsɛ yɛn gya wɔ so. Odi ho nti wa ne mmra. Open no nya ho asase so sɛdeɛ ɛte wɔ soro. Nti aborɔfo nimdeɛ a wonyae wɔ awie bere ɛnyɛ Onyame ne pɛ. Ɛna bibifo no kora so nwanya bi. Ɛna nea wɔn wɔ no nso no ɛnyɛ Onyame ne pɛ. Wate ase ɛhintasɛm a wɔ hɔ ne awie bere ne sɛ Onyankopɔn bɔɔ soro asase nnansia. Enti nnansia no ɔde obi biara biribi ama. Na nansia na obo wie a obo onipa etwa to abode nyina etwa to a obo abode nyina de ma onipa saa da na so ade anchi so eno onipa wi de no onipa wi o kire mo se mundi eduaba yi na mudi a mu bewu na je se owo wo ho ansa na obo onipa enti obi ka se hwi ni ho a mbacho mentie no owo wo ho enkwa wo ho owo ne nkwa duani ode kire wo nti owo wo ho nkwa wo ho ade nyina wo ho ansa no bo nipa na sada na ode ma onipa na sada na no nipa wi danu anu kodi eduaba danu kodi eduaba no endo onti temo urade ban no se wo wakodi eduaba no se wo nya bo na manye da se da obedi obesom no obewu ena sada nso ade anche so ena osumu ena edi nti onipa wi danu ayebo dana ayebo na ena efe nso no ni da son ena onyame ko home afi ni niam nyina ho enti ni sa home dana home a ni da ye da etoso eson owo ohaw musu obre amane eno ne home enti wiase sei wiase ewie eno ne home
The God sees ohome fi ni biribia ho bia abodi nyina say destroy is the destruction the home destruction and Saturday the 7th day is a destruction day or say nida home da into home destruction owo ohaw obre amane etuwo kwadanda yare dom ni ade nyina no nida ene memi nda ene des da etoso eson ohome enti eye ewufuo da memre da eye obonsamu da mumunda eye oseida memre da eye musuda adenti na memenda no saa oseye musuo no ehihye mu ye de ye fa ne se wo koda ahome na ade achi a wabeto ani nyuma so e na won so hihye se eye oseye ani musuo adenti na ye musuo ka e de nim se nyame ne da wo de home no o na bibia adwobo se wo onyo nyame ba aden senti na mi busa wa dia se nti ye a ye yo nyame ba ne ye ka onyame asem ene ye ti onyame ne nti onyame kasa onyame asem eye ne kasa right na wonwa na dudu na woji ni dindi no ma womtumi se wonye onyankopon ba nti onyankopon ba ene te neja ne enti no monumo kan ena nkrofo kan te se graphic ema right see ere akan yo na de atro no so very good ene wonfa ntiase no amamu ya ere ne yete ase yo monumo wa de yo nipa de for which yes asichire ye wa asichire all right enti ne mo de mo kan ena mo ntiase but ye no ye chire ase kasa no ye chire ase te se obi o ka igbe e chire fantini se na onye hwe this onya interpreter na wa chire ni mu and some so we have the spirit of interpretation to interpret the word of God, which is his direct. What you say? Nti wadaye no musu ebe mu eni ade ebe mu no say na yes musu ebe mu den na ebe mu rest why na what you say may his soul rest in peace dey we in this onyame on the 7th day God to rest that oye dey na nti na wawu ana Satan so on tikas anase so onyo nyame ba what you say no Yesu Kristo ba yin o kasa na esuafo no kasa bebre and esuafo no kra ko bi say na de na de bi o kasa kwa kasa bebu na on chechire mu o se mu de me de ma so mo ntia se ba we ni ya fa ma wo nti onyame kasa nyo bia na o tia se nti nyo bia na o yosofo was for 2000 years won to enchira mu the Bible yes or to enchira the exact interpretation of the hieroglyphics. Hieroglyphics is a picture writing. Oda no hu sa anuma bitu una hu sa anuma but say onye obi obechara wase anuma na bia na ye wo fa unua wo papa na bia na ye obofo bia na ye se enso se me hu anuma yes say the hu na diso no but when you be achara wase ye kuta nchara senti ye ka nchara se that is the invisible teachings. Okay it need say onyame ka semba akoto e won chirase won ye ni muntine ya fa boye bosa nti jesu munya nchirase no enti sese no chirase na wo chire enti asema meka nchirase chire usam no nchirase dia wo he no sese onya bi na wotime de sesa enti na mi pia no yese bia ye bibi o obi a wo he ye no sese wotime ti bibi ase enti se nyame asemuni na ye nchirase a my entiasi mo sa no bi so atworo se uba en me se onyame wi ena on person me on tiase onyame wu se sa na na le onyame yo na bo say onu na sum ni hai papa ni boni ogo ni nkwa ena assassin so o se satora report and to rosa ofre nkwa ase na ofre owo into owo ni nkwa wo me ntafo so ono na bo entire nyina ya ne dia ento obeso hira wo de nkwa nhira na hira obeso kumo de owo na kumo da nyame ba ni mienu ba ya yo
me da so ejina be na so sa me nti ase sanse wona wo ye wonnim ni a se wo ye e na fe yen ya sabe ye papa hwe akoa yi so wo di ade mu duruduru yi e be so ya e de ya ye be fo ayo na ade bia so a wa ye so we call something antipathies usua ko deep spiritual and magicals abrofo wa ye but when do the limit of the interpretation of the living God. What you say? Otumi kum, otumi nyane, denti, owo ni odi kum, owo ni odi nyane, enti obi awewu, oso obesa asori. Obisa owo ni a, odi mo wasori. Enti nipa wo mo wo Kristo mu. Yen ye hu se omo rest. Obi a wa for Kristo no the craje nkwan is resting. And all people who have died are rest. So they shall resurrect. One besa sorry. No wa tell me what they sorry nipa. So be a near what they be sorry. Meaning. And son yakosie no anase yesie no. Ah, say we 10,000 years ago you bet mama was sorry. Okay. 1,000 one more will feel you as I say the almost sorry. It says here we bet me abo bia sorry. Ah, and you can't so pata pram dem you hold ya nipa be sorry. Na say e we 500 600 years in there. Ni ebe ma was sorry minim. But the nyame na member be ma was sorry. Ni ebe ma nipa we 500 years o be sorry minimum no. Say ka we ye bi na ye kun say we but it say me so ye say ye resurrection. Ah, okay. Say ebre so dia. Na wo be dani Nyankopon ana me na be dani Nyankopon dey bi se minim nia o ma nipa sorry ade na ma wo sorry minim no anti so say e wiase ye nipa be sa sorry a e yampa be se no nche say e yampa e wo ho anti nipa be sa sorry na ne bre na nso na bre ne so a go se bre ben yo so we no be we no we bibia we no ba obi abeso owie ni obi wie yo no wie bibia say then wo ya e betimi aka se wo ye bibi o si ni dan e wo so ho so se me ko na me ko a me ko wie ni am wie na me ko meje fi dan bebere wo ho na me ko na me ko wia mese ya ba na ma be famu akoba bi a me Yesu me wo nti ye oba bi ko na dan ne so o si no eye Onyankopon dan na che se Onyankopon dan no to first no not dan bi mu na che se sa dan wa film dan no so no se no dan na owum ansa na o de bo so na se bo adi nyina wa film and only rest no into rest no we free sa dan no and sa dan no say no okoko a ho adan oja into sa dan no a mystery and only hell the former house of God enti say ya madam yo on sorry over sorry pe no ani na den na be yen sankyerene am ye hu se oba be sorry oh so wa ma ye hu ne enti a o se miro Nyankopon bo so na asase now the spirit of the Lord moves upon the surface of the waters and then onyame owo honhom onyame owo spirit owo soul owo body right so an krabatemi ese kwasi krabatemi ese owo mu bi right owo bi God have spirit soul and body right and if somebody is going to rest which means his soul, his spirit has gone out of him. In the body, no akabebi. Body no kwa na da ho. Body no kwa na da ho. And the spirit of the Lord no ne honhom no. Na no na wo nsu nani ase na obo so asase nyina wie. And obo wie and okohome which means he's out of the body. And when he's out of the body, the spirit has become a ghost. And it is written how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Holy Ghost. They say no ogusu ye dan fufuru a dan no ne Yesu no. Na Yesu so ye onyame asem. No onyame asem na be ye honam and wo to ne din Yesu.
ɛna wama n'asɛm no so aburu ne din ɛna wama Yesu din so aburu din nyinaa so ɛnti dan na ogu so si no wo ɛna me ne wo woyɛ ɔbo ɛna ɔde si dan no ɛna ɔno ne fapem nti asɔre bi ɔbɛyɛ ananwa yɛ na ɔmkɔgye aduro bi hyɛ ase no ɛnyɛ asɔre ɛna wama mmɛyɛ asɔre ewu talaba ɔbɛsi Onyankopɔn dan ɛno ne agya no apɛdeɛ nti ɔbɛdwiri dan dada ne nyinaa gu ɛno ne wiase wei ne mu nneɛma nyinaa will destroy all this world wiase a yɛhu nyinaa destroy because it has been already destroyed on the 7th day. God rest, God destroyed the heaven and everything, nature, I say, from the beginning of the foundation of the world. So as we have the beginning, so we have the ending. And the ending, obesi wiase nyinaa bibia popo nsuo bibia bɛyira. They say, dan your person term, oh see dan fufu. Now you are the block. Obo also Peter, stone, who your book. Upon this rock, I will build my church. Inti no, yes, that yeah, foundation. And I'm a what? And if you the obo and a no bonus and Kasaka. Want to see there, also the stone that the breakers reject become the cornerstone. Yes, na mutu mupu na abusa mompe mupati gari konfuku ne brekete burkutu ape busumo drone again abaye dine fapim. And to wa only Yesu Christo angura ni wuda ni mu. Ne rest ni mu ne homeda ni mu a mu nyina bɛkɔ ɛfa na agya fie ɔbonsam gyam dan sɛ hɔ na ɔbonsam no wɔ baabi Onyankopɔn wɔ ne fie no mu ɛna ne mma nyinaa wɔ amen nti sɛ wada wɔ hɔ na sesei no wanyi na wakyɛ ne gyapadeɛ na mo abɛgye bi na mo akɔsɛe no na mo ni baabi ti ɛna obi nso gye ne deɛ ɔde akɔto baabi ɛnti sesei na ɔbɛsɛ wiase sɛ mo ni baabi kɔ nti sɛ mo kɔ mo agya fie na mo agya fie na ayɛ ogya a ɛmfa na ɔbɛkɔ nti nipa bɛkɔ ogya no mu ano wɔnkɔ nti ompo because baabi na ɔbɛtena bio ɔsoro asase bɛtwam na baabi a ɛsɛ ɔnkɔtra no ɔkra no kɔ mo bɛkɔ mo agya fie na atrofo nyinaa kontompo kuhwirisam ne ade nyinaa mo agya ne ɔbonsam na fitase ɔyɛ bɔne na no ɔyɛ bɔne fi ɔbonsam ɛyɛ nti no Onyankopɔn ba ɛsɛ bɛyɛ dɛ ɔbɛsɛe ɔbonsam dwuma ɛnti sesei no ɛhintasɛm a ɛwɔ awiebire no mu na wɔkyerɛ mu no ɛnti ne sesei no ɔbonsam the prodigal son no matter how go back to his father's house ɔbaa disɛfoɔ no ɔbɛkɔ n'agya na wagya fie ne nso ɛhɔ na adane gyan adane amanfo agya fie hɔ na adane amanfo asɔne hɔ no adane amanfo na oni baabi kɔ na ɛsɛ sɛ hɔ nso na ɛsɛ ɔkɔ a ɔyɛ dɛn ɔbɛkɔ nti ɔkɔ a ɔde n'akyi difo nsumanfrɛfo mmanamfo abosomfo etigari kɔnfo ɛne wɔn ka ho wɔn a wɔdi ɔbonsam akyi na ɔde wɔn nyinaa ne mma ɛne ne nkuku nkaka na asefo nyinaa wɔbɛkɔ wɔn agya fie na wɔn agya fie ne na adane amanfo baabi Onyankopɔn ti ɔne ne mma ti adane amanfo nti na wokɔ baabi ne wɔbɛtena ɛhɔ na aka nti bebree bɛkɔ nti ɔsɛ kae wobɔfoɔ m na ntibiri mu saa bere a wote ase a wogu so tie asɛm ɛyɛ hintasɛm wei no na ɔsɛ wɔde maa yɛn no wɔatwerɛ nso mo nte ase ba yɛn yɛte ase nti yɛkae a yɛte ase very good nti no nia ɛyɛ nso no ɛkɔ ɛfa ɔsɛ nso nkɔ nso mu dɔte nkɔ dɔte mu na ɛyɛ honhom nso kɔ ɛfa honhom mu na wo ne honhom na ɔkɔ ɛfa honhom bɛ nti wobɛkɔ dɔte no nti dɔte no sɛ yɛogya a wobɛkɔm baabi a awie bere no wɔn mu a wɔyɛ nso dɔte ahonam no bɛkɔ honam mu ɛna no ɔyɛ honhom nso bɛkɔ honhom mu na saa bere a wote ase wɔmfa Kristo sɛ ɔkra gye nkwa ne ayɛ wɔ abɔdeɛ foforo na wɔandane immortal ne ɛti bia wobɛkɔ wɔ agya fie na wagya fie no na ayɛ amanfo adane ogya ɛdane hell nti bɛ sɛ menkyerɛ sɛ hell is the former house of God
And the God, in the nature of God, you know, Mura on Yakupon, but also as I say, no nature, or the spirit, soul, and the body. And this our body, no, near a yomina or sinina on pebium, that than on pe. Behold, all things have become new, and the new is what Jesus Christ is building. Okay. And they say, on same way, o see no nyame honhom na etini mu akotrem. Na akotrem dia many wo any sa block no. Na ye say the block no akoma atigare epu insuo densu ni ade. And o say so ba okra baabi a asase mu nipa wa asase mu bepie. Nipa wo nsuo bepie. Nipa wo wimu ewo ebu obotemu ewo duamu nyina obia bepie. Obia ba bebu na akunta. And o do kra koma wayo a amen. Na wayo o bebiti. Na beti asemu nyina mo kogino. Eyo ne wayo me so bosom no abeka kire me. A me ni abosom nanti. A kan no me kire se me ni abosom me ni omu nyina to nse didi. A go to beba. Obeka ase na kire. Obeka kire me se won wo ni bebiti. E na asase nya omu dia. Enya omu no mo boy. Enti se obo ade ne ba oboruboru bo ade asase wura ba oni bebiti. Eti onu amode mo ho abeto no nsu onu oni baabi ti eso bo ade ba okotran fa eti oni baabi ti de oni baabi abeko enti oni baabi ko de na onu so ntumi nsakra ne ntumi nsakra ochira enti obeko fa enti wo so do ti akose na ase a wo ma mo obosun ni ade enti wo e fa na mo ko enti e fa na obosun be ye obosun ma mo atani ade e fa na o mo ko oni baabi ti se na no na nka no kore na nkire na wo ka kire se so kire se de tie ni ti woti ase anu abedi meji yo se meme ni wo mo ne nante ena menim se na ye from ye ni se na ye e ba kokro wo de ma me na so friend na sumadu na aboji tintintintiti o be friend na se o petawa ana cigarette o twi sa mi sa no basa enti meme ni wo mo na nante ena me se ja ade na wo ma me ko chinchin ko fa sa ne ma ni na o se na wo be hunti menye sofo man so sem kuja to na se se wo hu awie me hu awie ti na me kire mo no ndo wa me so mbosum a o se bosum ni se oni bebete o so na asase nya ne dia na ono oni bebete na wo ti abese na se tobi emene gugu ba ho halo tobi zikwe na nanumo krem na nanumo na nakonja na nase na ne aboa bosum bia ya aboa e no so ni bebete obi na ebo no na se say no so na asase ro bo ade ba na obeji na sase beji ni we ya ono oni bebeti enti bebi e so nko no e ho na wo a wo do ho abese na se no ono ye den na wo so ayira enti da okwo you die forever and no wo eto so mpren. This is the mystery of the end time. Enti se oni ko wu eto so mienu no a won nsa ma bi because first one ye be sorry and I'm just owu sorry that time everybody is not more in the rest is to rise up. I think that Jesus was a Jesus was sorry into the all resting or time of what arise coming back no ba oba bebu aten obi ejuma say the word juma ti say no pay me bisa say wo ye exam na say won promote obi na o failure hina na ye na one why and the also medon metan makati medon yo mo nyanya me foforo nka me ho mo nsumu mo nyo ho ne bi enkoto no mo nyese what ya na onte ya mate o da so ya na onda so ya ye da so enye ho ni ye da so yo ho ni ente urade bedo wa na obeta ente ne se want to man fi owo no mo a na mba nkwamu a emfa na wo yes na wo komo ente yo ente promotion ye be promote no eye bonsam dem me na me guy sa wasem no ye kosine no enti we na hintawa da sama say ye na me so bi ba enti na won kasa fo ani bu nipa he na be ko sa efie dada me ko meje fie I am entitled to me ko meje fie ene say ne ye to na dwom na so wonim say ya asem me ko meje fie ene awrahu ni osu nyeba me ko wante and I did a mother so na said ye wo kire de wo wato dwom no nko
and I want to show the corner. I feel that my home to hear them. To join the better. Now, so it be a not near as I may hear. And may I me come and Jeffy, my 12. Now, what watching? A year, as I say, one as softened. As someone was started for 2,000 years after Yesu, neba any new wage, yeba wono, ne subo, ni wo, ne sore, and ne kono, etino. A ye ninia, osemonko, yasenko, casem, panko, bodegro. Now, workers won't go sorry, so sit, yes, guarding crofo, and then crofo, and the so someone entering as sorry, no, and as saffron, and I'm mamma who no and this is the same one who require motor training. Also, if you hear my voice, harden not your heart. Sabri is a multimania. And Prim Wukuma, no Japonechi, Erebo, Ubuena, Obebem, the one way. And they say, Medona, Metana, near Obue, and in your two moon, why no young Medona? And the or two moon, Obie no young Medona. No, be no young. Mo to se Medona metana sabira wurite when ese me ko wiasa fa na kokasa asem yo but esa say me to me nkonti and media for media any bo wiase nyina amane a o ka ho bi ade me ka ho se me yo nipa mo ento se ko wiasa fa na koka nkire abodi the abodi bia Abdul New na no beje di no wombo na su eja no ba no nkonkron dim na eja no ba no nkonkron dim one name, that's Jesus Christ of Nazareth. The enfawon se Kristo nsa na Kristo onyakwa ensi onyakopon asori den ene me bompa so Yesu beche edan ni sie no ene me ya ni pa do ebesis ene se di me hu se ekwan no ni nyina ejina so obesi dan ni bewie no na bre na so enti wonche na intimate sesa na o se dan so bi enim da odibesi adan se ti na be kan ti wonche na ye ya kan so ye ti asemo no yo ye ti asemo se de na ye ti asie ya do na besesa mo na enti enkosi na mo besa ati asem no bio se no nti na wode aba betu dwan won wa etie ne dɔɔso won wa antene nso bɛte akyerɛ wonua ɔno nso bɛba ɛni sɛ meka sɛ wɔma ɛdan ne sie no ɛnkɔ akyire kakra ne yɛhwɛ sɛ deɛ wode tu dwan no ebetimi agye nipa dodo ama wɔn aba mu yo saa na kyɛ sɛ ɛna tam nso ɛnni ho ebetimi ayɛ nɛ ebetimi ayɛ ɔkyerɛ yo because benim time ɔde be gather blocks no ɛna blocks no fa kɛse wɔ nsu fakese awo duam fakese awo tumi ahoro nsa ase se bebu ho kroko ka Yesu ni tira won do twi dade atwa wotie fio na no se aka menu anum de ma yonkofo arafo nam se urade arab de me de ko ka Yesu asai ma tire o se okay ebre so an kese sasam na arafo ti na won hu se ni Allah na wo kan Allah enya Yesu. Because God rests on the 7th day. And the Allah bay onyame be na mokoso. Onyame na mo so no. There to so ohome wada. And obi so ko so onyame a obo sha de. No share di dia. Izo onyame nada. Sani a wo kire Isa onyame no wada. There to so. And this is saying ne honhom no ene ye adwuma enti ne honhom no so abaye o saman anu ne honhom kronkron Holy Ghost na Holy Ghost no so no odi ama na asem and asem no betina yemu ena na asem odi ama na asem no na asem ne obi ne wan na asem no ena na asem no ba asase suma wo no enyo nipa enyo ba enyo berma ni obi akoda na ewo no ene wotu ni din Yesu Kristo. And Jesus said the Spirit of the Lord is upon me. Nyame ne honhom ewo me so etememu ene me na ekoba na me woni mu na ohwehwe agya na ohum ya wahu agya no. Mo so say Yesu ya abofra bebi mfo
Jehovah for say yes or abofra. Yes so kasa ka to ho say. O hwehwe agya na ohumia wo hu agya no. Na obi ni mo agya no, Jesu oba no. Na obi ni mo oba no, Jesu agya no na nia onu Yesu. Opa wasem, wo a kire say agya no ni o. Ade say no ko so ko hu Yesu ko hu Onyankopon. Na Onyankopon so wada. Nduko hu hina. Ohu bia ye. Ndi asori ni asofo ni edirifo na wo so nyame onyame ben. Sasa no de ya na pempem ni. Onyame se. Onyame no. Onyame ben. Onyame ko hu onyame, na mi ni onyame ya tu e wo so. Onyame wo fa wo so. Moses kura onyame etiko no. We hunu. We hunu anim kura. Na kan pese wo wa me no te atase so. No onyame no nkasa no se na obo ni pa wie pe. E no ko dai. It's at rest. And there so for different ni na me ko ye nyame o go ye nyame do. Onyame. E obo nsa. Okay. E so o hwo Nyankopon na ne honhom na e wo. Na ne honhom se yo saman. E no saman ne so o de ama obi. Enti obi na e kom sa Holy Ghost no obi na e kom. Sene ne ye wa edinfo ne edinsifo wo kom saman. Yes. Me ne samanfo akotra me ne edinfo ne edinsifo a wo mo fresh saman. Me ne wo akotra me ya fresh saman. Enti me nim saman kronkron na me ne wo saman. And the message said, "Nia yes, Onyankopon na mugo hun." Enyo na go. Well, God is at rest. And I said, "Till today, ye may enter into my rest." Right. Amen. Amen. And this so nyame obi so nyame so ko ho nyame ne wanfa. Enti asori ni na ada ne atoro. Yes. Once want to mention the accent the deep efa onyame se be ko ya so be ko ya so for. Obodam, obewu for nothing. They will challenge you. Yes. Obi mo be so ahwe. What I say? And the yin is someone can tell na obi oda so somboso. Odi edurachi. Odi ni ti akose, baby odi ni ti akose no. Sa de na odi ti akose ase. Wo born. Yes. Majo what I say? No so should be as. Onu so so bi ase. E no ni baby te. E no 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 nti a nwa jeje ni say onu oni baby akọ baby obekọ ni say owie obekọ na eja fie. Yes. Na eja fie no eye hefa. Eye hell. Enti nipa bebre be hye wa na won hye. Nipa ni e be hye dodo no a. Enti hwe say wi ase up to now why ohoni. Why aforomuchia. Onim say ade bia odin say kusu bia e aforomuchia. Yes. Ebi de double. Okraman pateku nwa uniama na eye. Uruti akose sa aboa na se. Na aboa no Yehowa ne mehwefo na aboa na uruti akose ase. Na sa aboa ne se ono se obo ade ba oni ba ebiti. Ento maame no papa de muti kosha ase a. Daachi no sa tumi na ode mo akosha ase. Daachi no ono baby obekọ ye hell. Ti won so be ko. Ento onso do obekọ hell ho. Right. Enti ni a wakyereke ya me ya ba bedri. Yo. Obi hwe ye. Obi tie ye. Yo. Okwan be no be fa so a obesesa na obetimi abo wani. Yes. One now be pound much. It is so if my people which are called by my name, Right. will humble themselves. They can so blow once. And they say, and then Abush me tigari a come me wunami was baby. Ah, Papa Jai. That me boss seven nami was to me I others. Others also market one of my company, co-store. Me baba boss seven na mete na o kona 70 will go so then I'll be. Oh, so we me am say enti e na obi say say tia obey dey. Otie me nkwa na me say dem e na makancha wi e na mafa 7 abobas. Me kokko na say o meto ade e wo gwanes. Enti me bo be ko nyina no asate. Sebe ya odi abowase say ekote wo gwanes so a obeye dey. Ampa me kodu gwanes so. Aka kama be wura ya ade no mu me ti say bibi na me na ho me na ho I ready me be ati
Umia mu nyina akire. Umia mu nyina akire no. Yawo kwakoye nyina. Yawo kwakoye nyina. Say afere me dimirika kofa baby say me ko jonso. Say na me ko yi sebe no. Chichiri pe baby na fa me fa she me kutokuma. Na so lucky say because in crofo ho na won nim na ekote ye. Ai. Say ya bezu me di atro. Nti say nipa bi wo zat. Aholam se hwe kwase asem akwakwa. Afen wani aba. Afen na mani aba. Papa ba ko so be ma me adibi na yetimi dia ayiska nti una bank to bank ko pabusia. Yakoto motietimi. Motietimi na da ho na nante na kasa. Odi ya de ni nyina wie efere mekodo bank manager. Bank manager ho already you know what we go for the motivating say oh na be we am obo ya mo asese oh ahona mo say ampa bosunsun kwasasem ye kwasasem na tu e na de no so sam so a o say we na ye ni ndo ko ba bi fufuro asakomiem oni nam sa odi ayeye na do mi amedumo na we free so no amba ham o kwanti ade enti ye wo awie bere wo ka hell e wo ho ena the heaven onyankopon ahini e wo ho na ansa na obefiri akono this wo su dan yes na wonya wo dan no na ba bia da chi wo bakotra wo na obeye wa na Yesu na esi enti wo do wo hu wa kwai onipadua el de Kristo you cease from all your works as how God cease from his work when he go to rest. Okay. Mro nyame kwa homejimu no. Ojai na ejuma nyina. Enti yenso se nyafa Yesu Kristo se yenkraje nkwa ye ne bosom kremo malam atro eno mere boame. La ila la ila atro Allah nye nyakopon because God is at rest. Enti so bishop ko home onyame o also then Muhammad wa odi ko ro wonte na asemo oyotofu. Nti se no nia esese de wo hwe yen de wo tie yen agide ne se onyame ada na obesori bio de bedu so obesori no na mene wo yen so ayo nyame ma na se ya anye nyame ma de a na ye kobo examji na enu na mpese me nkire mo se wo ho se nia wo ka yere mo na mi yi wo te me kire wo nyame asema hinta sema wo nyame asema o ko nyame asema o nyame asema ye obi ndo obi no nyame de ne honhom no amana entu hwo nyame ate so ko sani pa ne ho ono ni Yesu Kristo no na sa Yesu Kristo so no moapo no ndo ko hwo nyame no we fa bi se de se wo ka me yate ase ente ne po no de ye san ye amen no so watu nyame asema akire ha watu nyansa akire to watu Yesu akire unyansa wadwene ye de e wo he ende de na adwene se onyame nyansa na adwene no watu akire na aka ne de emu adwene ko bosuma duro rimo tufo abode ni na ayamwa abofu na nkasa wom what bia onyame bo wom also God who made his angels press and his ministers a flaming fire na abofu na nkasa ode kerubin obonsam Lucifer offshore onyame ni onyame no odane aboa eno afie aboa chire no obabeye nipa onu so bewu mobi egu no wuya obekwa asamando na ntomo obefra eye gogome keto obeda so ye gogome ansa na yiri machi na ha no wako ujeni forever no konso a odinachi difo nyina abusuafo ensem we eye nia awieye no ebeba ena wayi edi amayen nti se obi bedane gogome na woko na ne nna ne nkro ne benyina edi na chi a bisa se wo fra mu bia ana se wo what ho na wo kodi onyame ehihye eye no emu eye ne emamienu enu nti na ye betena ei wakasa mafifire etno ne nyina ne se ope se me ne wo ye tu onyankropon asem a wo kan ye no se obu ne be so ka di siesie ye na ye ti ase
na yɛte ase dia ene na yɛbɛhwɛ baabi a papa no ɛwɔ ene yɛtimi atoa no ene nti sɛ obi ɛpɛ sɛ ɔtoa wo ba ɛhe no obehu yo the Kingdom of God ministry yewo oto ase ena nsawo obeba obesi nsawo ye normal wo de beto ase right as it is written, this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God, that ye may know the truth and the truth shall set you free. I didn't know when who no quadina onya fa hudio ohunto enti brabo a nipa bo ane hunto ni na onya dade no kware de ne ekoso wiase ntokwa ni na because ohun no kware ne ye ane na nipa bompai 7 times a day 20 times a day ni nyina so de hunto na wo da so to dia wo o da so to dia ultimo na wo nte wo ho ase se ade no wa yira aw na je say ohun no kware ne ye. And we have to preach the truth to the world. So my cup runs over. Cup ayema me da ho nyina na ju nyina no mo bomamane no mo kasa me didi nyina no mo ka enti me kuruwa ayema aye no kware nkutu. I am filled with the Holy Ghost to tell the truth to the world. Namun sakra na oba bam abusuafo de wo ka no ebe sakra wana anasa wadwene no eda so gina baabi a egina na we de me to ama wa ye mpensempensemu no na se wo hu mpensempensemu na bibi kire wadwene number a wo be frɛ no abegu television na se na emu me boso se de ebe ya ebe kai wo na wo so watimi asesa na wo sesa na wonya dan kwa ɛhɔ na me yɛbɛka sɛ ɛyɛ praise mu yate ne onyankopɔn asɛm a wɔbɛka na bebusɛm no yate ase enti number no deɛ di kan no ɛyɛ 020 859 9576 020 859 9576 ɛna baako aka no ɛnso yɛ 027 897 7215 027 897 7215 na wofra one prof ebedi nkomo na se hia se oba na na ase a obekire osenso ne yeso akireo ema wotime sesa na daachi ukowura dan kwani mu no nso obetimi akireo na wafa so we any mystery tv ye bose a ye share mu se ene mo ba bedi nkomo no ase eni demo ye meka mo ane se eye asemo a ye de bre we no se wo de na opesu hu ni ye bia ene na openi a oda no aye Kingdom of God Ministries no ene ne Prophet Dr. Abednego na oda no na oda no dia na wo kire se wase eku a eye Abednego Invisible Teaching Hospital na eye hospital a wo kwa niema a ese wo kra anya na wo kra nso ebedi ankonim ewo wo so no obekirekire oni nyina na ne kase ne ewo to ase ne mo wone wote ansawo mu adoagiri owuraku eni nti wo ba ba ne yese wo be nyina obehwehwe e de ama wo sabre de de wo si ha na madanase se ne yekoye hintasem no watimi ebeyi e de akire ya me hu se beebi a yetere yenti yie na etwa se se yesesa ne yesesa eno ene beboa me ene wo sabre de mo si a mo nyina moniti ene mo ne hwe o